Free Asante Mantem ni mwana yenko Techiman South NDC amanyuku no mufobi wo de kwata akoma Ghana police for na afi wodi bia akoma na no matram kodwa badwako ye wo Techiman afi kwa no bamboku a wate no ho municipal security ye friend say music no se video bi na momonten so a MPP for won potem ho no mu ne wo mu ena omo kasa afimpidu ne aduani na mbo no yade sa abato be koso wo bema basa asi na sade posifo aye bi pen wo gina so na sa nkrofo won from Christian for Yukuma ene de atwe Techiman South NDC abato mpesua so executives echemu a kasafonyini bi enenam abe fontentai so yana MPP third national vice chairman Alhaji Masaudu Osman kasa ewo kasafidie so ena wodi tu dwase afempiru ne aduonu nan se sisie eba abato no emu a entokwa besi ewo Techiman South abato mpesua so na sansem yehu ne se ebetimi ede woye ne ene basabasaye aba ne senti wayensem twefo nhyiamu ya communication officer Alhassan Isa ekyerese ha dwene pa sempanifo ededa amanyoko ano bi wano akasa asemi sansa de wo mo beka ene de basabasaye ebeba abato mpesua no eso it is a brand yesu nya kwanya na won kan sama de asomdua ni nkabom ebetu techimafo ntam na de wo kan se NDC for yebe hu ntokwa na etwane a ntokwa ben yenye ya dwen se ye kontokwa ko abato na yeko enwechi ena constituency women organizer Hajia Mariam Jibril edito bambofo enim se eduru abato so a Techiman mensinim wonyene bambo mu ho pa sebeya enema betimi akoyi yesramo mon stress anipa no na president info nyina da mon fra no na mon kasa nje ne se sa asema ko peso de ba no yempe de se aba no yehunu bi pen Techiman ha bi asi sa esi ye no anya papa amfa amaye woni nyina mu no Techiman South NDC abato mpesua no sutitere ne Alhaji Nuhu Fawa enso eni Adom Kasee etwetwe enkomo ne nkyiremu sei ena woreto ya mane boni ko fori enim ni abayina bia nya botare fese obia hu ne ba 2020 na emi dese asamu ba yenka ho hwia na na ye da yetu hu anamo na me ogidie se NDC for de nye nipa ye basabasa